Abusia ya mama adua mama kwa bebra so mamuni amaudo biso nsemu a ya kekesi eni anwumre ya bade baba somo ene Dr. Mahmoud Bamiamom no momfo nkosa 2024 elections no enam soma empenifo mienu achitafo akasa e dia fasa asemi na NPP achitafo bia won mo asantemantem kire sa crusade no ahase aboboba no enya dia ebeyi na Justin Kodua Frimpon ye twatwofo penedement NPP amanyoko na sa ka sisudua se eye resafo no de kwan bia so ebeba so yabekwa so asempa so na busua ndisi amanyoko no ekuwa hodro bi ma sore kire se won ma hye badwane kwan ya wode wo manam so no wo mani enye ho abusia de makotepa ma ba na rahosam nkra bia abato Sompa FM nsemtwefo proso chese ore bi chese no yonko brebo pa yone ne bokosu atafre wakone yere ho enu nti woboni tuakuno e wotepa ma ba abusia be ko no yakwa akodi nkomo antitia ye yansaka kire se America ma munyom toni bia busua wanya ba bia ntwanwom wama Ghana bia ye amampanyi na do wote anu akwa tena ne akata ni mahuhuro wore ne manfo won mu si ho a ya won mu twanwom na eba ne bambo mu apanyi pa bia wabere mu wakasa kire mu se ne yakoso no wama Ghana ebe ha du na for Regional Security Council no se no kase okoboma ene ne mpotamu a ne yakwasi bronifo ne se curfew no omo de bi akwakoto ne nyina eya hensem a asore wo kurum ho no muntia ya swami anomanye yantia samode adankwa makoma na ye jatom ama pikura omanfo abusia weni afufro pin ya kekese ne se kase ababi a wo bia na nwumre ye ba ne ye dia ba besomwo wadwenche no nsusu obetimi dia ba wabra o kan we social media platforms awdo ne nyina so oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM o Facebook and oko YouTube wa aha Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu ode toto no mo a yegusu a ye bekase no mamu ye bekenka dia ma ye ka mo se kase free Sompa 93.1 FM so Kumasi abonten so no ebe dada no ho na yachia akwakofa Sompa 98.9 FM so osunyan ene ne mpotamo Sompa 98.9 FM so osunyan ene ne mpotamo yemfa seda emma eye 5G yeda wunuma se ena mizo fruit drink so enwa ne enum oye party occasion bia dwabo bia opese oti wanimu a wo de 5G ni pia na mizo ni de akire 5G ni ko na mizo ni de akire sa abusu abrepam ye beka omo ho asem e de akire mo ba de wekese ya so manwumre na ya obo amalibia boga meni obi ade fefe akosia ejewa kwadie bwati abusia nye bre na fe nsam no mobrodo ntwe yanko ne ekotutu na sere ne abasamfo am yedemo hyase e de efri amanyusemo ne yedemo akọ NPP amanyuko no atena ye na abusia mama no twase NPP amanyuko no afi 2023 de enkoye NPP amanyuko no nko ndisi amanyuko no so eya hoboa no mo ayo pani obehim franka e de ama party no wabra ye nyina wa atwene yem ne ye ka ye nsakọ no so nanum nsia e hwe no mu setwedi amponyankrompon base yadom a ohata mununkumachi ototorobonso tonso ba wiobotantemu a wode yafa dum gene matata obeti wiemu na afi 2024 no abetu yasomdwem na yede yekokromoti power akwakoto aba na NDC bo wo mo ho no na MPP force so eba wo no mo ho na ne nyina akwakogina opani a obehim franka ede ama MPP amanyuku no mama no tua so my god amamra constitution no ede amamra ni nchi ama ni kiremu pefe se mampani na do danko akufo wontimi enkopio na mpese MPP amanyuku no ede na ba se Ghana fo yensante no so aba eno ti kwa bia so no awsa MPP amanyuku ni opani fofra obedi amanyuku nanim ede o makosa 2024 elections na saa pani no ana busua eya akwakofa nsem pidi aba amanyuku nim mama no tua se yewra alankodwo kyerematen a no ye soafo a ohwe ma ye mfiri nyuma ne dwade wo nsensem so na wo twetwem ono de na dwuma to honom a wama mansa nyina ate so wo lezi ne butu amiem MPP frankatufo adwa no wo ba no aba besom Dr. Alhaji Mahmoud Bamia wo ye Ghana man pani abedi ekire ene ono soso no ni anamo a wo tutuo ni nkoma wo die ene ne ma wo ye nyina di adanse pefe se papa no soso ni abre ene ni bidi ensoja nkasa America de wanane a ono soso pe frankadi mu akuta ede ama MPP amanyuku no wo ye ra no mienu itu nkyane a om se credit kwa me akompra kokote abo Japan odi ekire eye boache jakunu mu di ekire ene Francis Adeni monum Kofi Kunadu aprekunum om nyina giragirachira
a wɔn ɛreba deɛ nanso wɔn hwɛ pɛtɛtɛkram wɔn ma bene wɔn amanyɔsɛm kyerɛ sɛ aso ɔko no ɛyɛ akɔ akɔgyina alankyerɛmaten ɛne Dr. Alhaji Mahmood Bawumia vice president wɔn so ɛnam so ma awura no bi wɔn pipi amanyɔkuo no mu ɛde nsusuo bi ba sɛ bɛyɛ na nkɔfa manso nkɔfa twuma mentwe na nkɔfa nkyekyɛmu ma party no mu nti no ɛbɛyɛ anka alankyerɛmaten ɛne Dr. Alhaji Mahmood Bawumia nkɔmom na nkɔmom fɔ ɔmo mmienu nkɔ yɛwura Hakman Owusu Agyemana wɔyɛ panimpa kɛseɛ ɛwɔ pipi amanyɔkuo no mu asɛm wɔde n'ano atom bi ɛna kane pani a na ɔhwɛ ne amansa di nkɔmɔ ma pipi amanyɔkuo no na n'akomia so no wɔatwa nam ɛde ato owura yi nsɛm no so na amanfoɔ busa sɛ anyambia yɛma Alan ɛna ani kan na vice president Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ɛmɛdi n'akyi anaasɛ Bawumia na nkɔdi animu na alankyerɛmaten ɛmɛdi n'akyi ɛno ɛna sesei akɔfa ɛyɛ manso aba abɛto owura no mu mmienu yi wɔn atitafoɔ ntam ɛnam so ma owura Joseph amu a amansa nyinaa anim sɛ papa yi wako na ogusu ɛko ɛde ma yɛwura alankodwo kyerɛmaten Sompa FM nsɛntwɛfoɔ ne kodi nkɔmɔ ɛna wɔkyɛ sɛ ɛbrɛ no ani so mo ma kwan ɛma alankyerɛmaten di animu na ne obɛdi n'akyi bia no wɔni n'akyi na ɔmo ɛmfa nkunim ɛmrɛ MPP amanyɔkuo no yɛwura Joseph amu nkɔmɔ a wɔne yɛ ɛbɔ kakra ɛnie my sister Penko bi can that one from them, but some people say, "Uma kapati much about na in time services I do about my dream or more because then before I didn't like to go out of prayer. No more than then. Think I will be now this association about my father. I like to go out with alankyerɛmaten so free every year then. Now more. That I'm rather my brother. Then I can apparent now. So I can go a bit more suggestions for the family running it. And also one now why now? And now this is going to get the end because we didn't use a partner or the tradition. And now we're president here. So we are all up my pet a toy of more so we didn't know Juma. Another of my floor Juma open all year. The group very encouraging Mexico. I'm not in the park. You don't know over the maybe I know one. But you know my segment. Over one a picture said, wait, now make me know my image. Now says the 301. I encourage Mother Home mine. Now we just say, now, they are kind of not one president, one another. You see, I will be our minor drones, everybody of minor of mining in a diet song, every meeting of Pony, almost sharing in an Omanpenina, and I could what you are, Obama. If I know not up any panel, any home pass, because the critical area is the idea. It's a given you are. About being said, if I'm over here, photograph an idea. It is now show me now, so mobile now, near all passion. Obectivity is human back. A of my swab, instead of president of Boba, not a health issues taking on the farm of our way. Let's not have insurance. And a maternal free maternal care. None of what is so bad, education is a lucky, and once they be a move, MIS, Sana baby I do the same. I told you baby if you man is here. The guy baby I'm here meeting go bra. And you I can run to human more. Because I can say you might have here critical policy. Now you're getting a board down of Martina a alankyerɛmaten. Don't hurt your dinner back. And I can't jump when you're by jump when you're in. So maybe a man Jimmy come home with you. They won't say that alankyerɛmaten three now after ballot paper no say or no never 12 at the house. They know yes, I mean Jimmy come home with. But the important thing, you bet me back the dice. I bet you human bro, now or manage my colony. They do in another alankyerɛmaten. Not any great man. We yes, Kakaka, $100 alankyerɛmaten or what's up a pan, what's up a man, and a person one, educating man. The man can't run over Sompa 93.1. Abusuanti yɛwura Joseph Amuani yɛtene nkan nti nsusu a yɛwura Hakman Owusu Agyemana na n'akomia no mode ba sɛ bɛyɛ a MPP amanyɔkuo ne nka alankyerɛmaten ɛne Dr. Alhaji Mahmood Bawumia momu no ɛna agya Sompa FM nsɛntwɛfoɔ pɛnsɛdu kata remrante mɔmɔ no tua sɛ mode a na mode asɛm na asɛm ne ba saa no a ne yɛabɔ apinimpanimfoɔ ne yɛabɔ apinakyitafoɔ no ne yɛakɔbisa wɔnom sɛ wɔn so mu sɛnie na abusua yɛwura Joseph Amuani si ya ɛne ɛyɛ ne sɛ yɛnkɔ Dr. Alhaji Mahmood Bawumia vice president ono so ne dom no wo matena ene ko bisa wonum se sansusie we ya eba no muso musenie enam so mana na obripo ahe abronye kane chochofo pani abedi ekire ema MPP amanyɔkuo no papa yi ono so agye ginam den eye campaign e de ama vice president Dr. Alhaji Mahmood Bawumia yebusa ne so ono so ne nsusu ye say ala na ni kan na Bawumia ni akire anasa Bawumia ni kan na ala ni akire wono so anu yi a wode ma ye ni. I think it's a good suggestion. Sabe MPP your problem kakra yewura I say equity 2024 your problem and the problem
no aye wono say ye twisi a flag bearer nipa na omo ba animu no nyina no obia ye good so betime flag bearer but akonya no bearership na akonya no ba akopɛ na say otwisi no eti amanfo ka alam baumia no maybe say but in all honesty my candid opinion it should be baumia the president Alan Martin the vice president but what do you mean vice president a senator serve as vice president under another person. When you do that, you are not being fair to the vice president. So with the position of the vice president, that was sort of change the position of the Minister of Trade and Industries. And therefore, the Minister of Trade and Industries is not bad here. You move the vice president to the position of static. 207, no, what you know, the Briano, meeting to a bar. And I said, you were 207, no, the panel be brand to a bar, never any betting to a bar. So, over 207 and incident, AM fact. Any number bia nobody begrudges be said bia force but we are saying say proper arrangement. Let's do this, and that is what I mean. No proper arrangement. Let's do this. That would be the best thing. About me, flag bearer, Alan, vice president. If it's in the words of William Shakespeare, voting ambition, and you're voting ambition, and can you see where I had debate? And can I say my forms but I call it voting ambition. So let's give them the benefit of the doubt. We throw our hands in despair. No, I mean it is a good arrangement. It's a good combination, and it's a good permutation. But upper MPP Sompa be anyhow say the MPP tradition the MPP from 2024. Then so many say no MPP. Because to me, hold on to me. Every baby, I'm watch him walk around. Panokaji to me. So I have BBS as a Obia say be a bisua, but me because I actually am Prima Alan and yet. So in the interest of the party, let's consider this arrangement if it becomes necessary. Nana, but I say, Sabi, okay, Canada, Japan, watch Japan, from Japan or more, behind a good material. Yeah, all good material. But the situation we find ourselves, every crowd is anxious to see about will be better as here. Well, I'm putting back, and yet maybe a party depending. Many make us some a replica. No, it needs a make us a opinion. It is a make us we are now command costing in an above. Let's concede to that arrangement and a on the promise. But I'm repeating it. Sir, no man born of a woman can beat Baumia in any of the 16 regions. Be any hot. No man born of a woman can beat Baumia in any of the 16 regions. Abusiana no people are here. Eye kane chocho for penny abedi echedi mo sunu ko MPP amanyoku no waye openi baako ono so agiaginam den eye campaign e dey ama vice president Dr. Alhaji Mahmood Bawumia entisu ye ba si enka omumom enfom nko 2024 no ni obedi animu ama no yonko adi na chi e wo manso a asori e na ye ne na no bribo a susu kokodi nkomo no ye de kan openi Joseph Amoa waye Alan campaign team member edi nkomo emo no susu de ne de bae e na no bribo ahia wono susu edi vice president echi e de ne de ba se officer sabrewe de ye ma Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ni kan na Alan ne moni chidom no mo embreki 8 no e ma MPP amanyoku no na say Yura Bawumia ba kwama Alan de na chie anasa Alan mom na ba kwama Bawumia de na chie ne mu nsem na kwakwa bibie ho mega senso nipa makomakon wotwe ya Yura Kennedy Japan wano so kan obi ayi ne ti ewo NDC me MPP amanyoku no ya sebre de one more pre se nyame ya dom na akonya ne nyabeda ope wo mu nyina da frankatu bibire no won be prebie na ano na yakwa monten so ne NPP amanyoku na chitafo bia won wa santemantam kokodi nkomo no mu kirem ze hwe alla no Bawumia wo mu nyina na nchen sanka batumi yanke yemiem na nko mu nyina prebi na de obetumi edi nkunim no yemfa mra afoforo bi no so kire se Alan Bawumia na kebeboa pa na ne ye koye ba ye twene gintwane de keke ho no ne nyina da atu atwa maybe so say Bawumia na mra na nka Alan nya vice na say you know na ki atoma Alan so abaye president o Ghana Bawumia wa ble wadina na do achia wane ne yiri nyina wo mo ye mputuduma boaye so enti wono oba eye wa bre pa bre wadina na achia che MPP achira nso ache enti me dem susu se nka wo mra acho me sise ala na epanyini nti ala ya na Bawumia ba ne vice next ayibiom na Bawumia ba sala majun shire das Bawumia
my vice president, the John Away experience. Oh, I do go on one. I'll go show you a bit. We are about me and a year. We about me and if you say no, a year. And to my man and Cassa and take you over. Oh, yeah, dear. Why ye be, oh, my ye be, and people, my ye be. I mean, you me and can pray, oh, my ye be. Because you say, I can see, I found more mamma and son to about me and I made them at Macoma, some of our man, Tetiana. Seba, me, I think, say, oh, you okay, son, I'm going to so bit to me. Nanado, or Yade, and Baumiana supporting, it say, Nanado, knew I think so, no better cure by okay. My dear Fia, Madam, I drink like a cry, make and say. Alan or deep part in the chiache. And to them, so ya or ba chance about me ever. Miss my drink like a cranon. Yeah, Baumia, maybe the bank come pay. President and manager. Oh, Baumiana, what the vice president now, they are obeying me, whole experience now, obeying me. And who said they are memono, Betty, I am on the idea and say, you can follow before fraud. As I'm on a bar now, as I say, same Babes started. So, it's Baumiana, to meet in a Mudia, and the Enka. Betty me and Wapa, no who baby, I could see near the other. No, I started if you honor near Quail. Oh, yeah, that's all. Not allow your vice. I think I allow ya, Kababua, because one I do so. Don't know ya now will not be a vice, no, me not be a vice. Madam, you say, Baumia and your vice, not like, and your president. That's all right. Well, what a year church, Ebreso, and or contest, Saturday 17. I'm so tosso and I say me and sa. And Tibet, baby, on one of them say, or president, Kaye. I can see Alan Bank, a HSA, or deep a church. It because I prayer no or the man no quay. I do say, once a bit, as a born or call. In I back with the and so, dear do say, and do so. So they meet my canoe. Alambra, I'm a president. Ghana from Peru and Warfare. He said, your mamma, Yalamba, when you say PPA to me, Winnie. Now, I so, but we also attach your mind because you're there home. No party, but we are party. Better man, very president. We are. About me, I come with. Or Sala, no, I say free much in Tino. I'm on for near Pansuka crab. I say, but me on a month for us, I focus. Month for moon to your body. Okay. And you're not Tengabayra Tengabusian way, and Pipia Manukono. One much it out for be a was Santaman Temuna Rodon was as yes, sure. Nipa was a fata said nay, yet no idiot. I was saying, you saw some parent 3.1 FM, and you may know Sian and some maybe I will be an Yugusu a dema wono. Since you see a dear we are Banosu Musini, a baye, send Pipia Manu Kunebeka, Lankujo Martin, and a Dr. Alaji Mahmoud Bamia Bomu, Nomudu Amako 2024 elections and one now. Now, why now Wusu so, Sebeya, or more Emmanuel flag bearer, Nabako so MA running mate, Alan, and any kind. And I said, Dr. Alaji Mahmoud Bamia, and any kind. I was your agent, for Bekan home, our social media platforms are doing in us. So, Oko Facebook, wa, a Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, Facebook, and Oko YouTube, wa, a Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana, our agent, why any animal, Alan. And I said, Baumia, na bako emoniti dom, unsusie fabra. Abusia ya twaso, ni edemo, egusu jina MPP amanyu kuni mwa. Na lawyer Justin Kodia from Pong, chocho for penny, edema MPP amanyu kuno, enano pay, omayini yedubu achitana siya, no we are singing achi, wadia chebie jume die so, Sompa TV ne Sompa FM so, eno openi, ebo to my kakra, efa NPP amanyu kuno, omujina biya say, amamua wonumu po, ene ni ekoswo, wamabatu omuko akoto, Alan Baumia.
Mia Kennedy Japan nam nifa na wesusu nam bonkumin womo eda ne senie ena manfo binum susu omode bakra se mampani na nado dan kwakufu do mamu awobu no senka oye race aflo a enke beboa no ama eniema koye ediama no na am so man yadu bo achene lawyer Justin Kodua from Podi hu nkomo ebusa ne se ohwa mampani na nado dan kwakufu do nkomo a wone ne edie no a papa ne race aflo beba na lawyer Justin Kodua from Pom eke sini people se race aflo no de eba so ya ne so ye minister so ye deputy minister so ye CEO so ye DC so crowd ye opera Jubilee House no apra na wo pra no enso ni no o ma ye ho nkrata nyina e de akwakoda mampani na nado dan kwakufu ado a kwan bia so ensesa de ebeba ewo asoafo ni mu. I've had engagement with the president not one, not twice, about 4 or 5 times on this reshuffle. You see, Obia on the star or the Ayajuma. My pen and Nado the convention of how who says I buy a Momosu Koso. Some people have the opinion, say, the people who have a Jumano, Ocho Maunia experience. Ultimate year, maybe a first year, 2 years, for now to turn over. The permanent now, what me as money, anyone. And obviously, feel said, if I call it said, man, or China, it's money. Sometimes you have to keep them on the toe near Sessa. Now, do in between 3.1. So, in as much as we feel said, when you say SS is subliminal, you also believe said, essay amount for to grow on the job, no experience, net million. Then on ministers, nay, Kofoya can take it for me, say, after all, in say, because Ireland, why resign? 10 years, someone has to take his position. In the same Kofoya Makaso, back of presidential, you know, one or two ministers, we were more Casa Mokwa, they are not well. So maybe I don't want to back out until Munina and Uncophobu, Pama Pina, say, US system. MMDC is also a bit assessment in the course. Now, can I show you, say, at the end of the day, Omahe, the communion, mammy, say, you better to know my year, you be Ghana for or mobile paid Jumaya, Ben a Jumaba or Yajman Coso, a Puntu, Alpine Assembly, Agenda 111 hospital, sir, UCC, Mantem, whatever Coso, and then no man of what you should. Until you wish after the tracking on it. I was going to church for penny the more Sunuko Pipi Amanjo Kono lawyer Justin Kodua from Pon, Nebusia Manansua, and what any Ebusan said na or when Pipi Amanjo Kwamemuo, Yawomu Buni Sesia, or Momademwe, or Karini Seni, and what is a Kunanim, or may be pa, ye be party Amagana for Omugusu, our Muye be susu. NDC are bambaye 10 regions then. Also me be a friend piloting capitation. National health insurance. The capitation me buy. Say ukra national insurance no register mention hospital. Untimi fa nko konfa. Say be kra twice mention one now. Ka so ye pilot. We are on the other regions. Am ashanti region ka say na add na we pilot. Pilot the we yen ka be ketwem now. Now so man start to who the second most populous region in Ghana. And be or 6 months ye DH na atwam 8 years. Anko that Sompa FM. What make us don't so their cost for memoir. No so Ashanti with then I know shit. Amount for JD, amount for Juma, essay ye basa. Satan who would near be kwana wonya, okonya nursing be ye, when teacher be ya. O my one of session. I was in a way church for penny the more Sunuko and Pipi Amanjo Kono lawyer Justin Kodua from Pon, aka Okumkom. Aye, kwansen from one now, woman Ghana yatiano nanka sam nifie. Eja nyame adoma fe na fe no ya hyase a ya wede nyankopon de be ye emre ye di animu yi na eno na ya tete asa video bi ne nam social media no so na abusua mora mo amunya bi hwe no mora ye Facebook ni YouTube aya Sompa 93.1 FM ewo Facebook ho ana YouTube no so ya Sompa TV mora na mahama ni so ade na eye bribi abusua ya se America memo rapper bi api ho na one day na so rapper no wanya ba bia anya ne video so ma Ghana mu ni di ni McMill yi no ba Ghana mu se wo ba ye video ani oba Ghana memu so abusua ya wo mantam makoma kodu nsia ana ye wo ba bia kakrachi betumi agina wose wo mpe mampanyina tena ye Jubilee House so e wo na krachi ne pa ya bia ya potia mampanyini gina ka fellow Ghanaians ere kire Ghana fo no e wo na akata ne mahuhuro wone ne manfo ne agyae nipa bebrebe ena won makọ gina abrofo kakraka won mo kakra so bia ntiase ena won keka wo brofo gu ho no a na asam ne ba ye no na se akwakoye Ghana ye nyina ya sem san se ba bia mampanyini tena na wode ne nkomo
wɔka na sam ye bibia na sabio ɛwo ba ma gya na mu anyomtofo kuku da ma wan ma gidi ɛsa akɔde ɛne shatawale ne nkrɔfo nyina hɔ stone boy wo mu nyina akora bo mu nya hɔ no ntonyom sempo se Ghana ni akɔ wɔ se wɔ kɔ no agya wɔkɔ akɔ hwɛ nani so ade wo mampanyina tena ye no enya de bɛma ne kwan ma bia ye no akra kyiri wura ye no kora no wɔtumi awɔ hɔ bie enti akɔ ye nwanwa se American rapper no atimi anya akwanya akɔ mampanyina tena na busua da mhwɛ baabi amampanyina gina no wɔde ne nsa to so no wɔno kora de wakunkun ɛn wabutu so ya wɔto no nwom enti ye ne panyipa ye ba ne bambo mu a wabene mu nana agrafifie sondi nkomo de fasem no ze baabi Ghana yakɔ akɔduru na no wɔden pa se wo man no yatimi atena se aye nhwɛhan ama obi fra America mamu ana ne brofo no wɔkeka na ehunahuna Ghana de a ɛne ontumi nkyerɛ se mom se ya no man Ghana ye bɛkɔnde na wo man no ye wɔ asɛm bɔ ne papa ya hwɛ ya ye bambɔ no ye toto na se nan kakra atumi awura mampanyina tena ye ne de anhwɛ yi ade bɛkɔ no enuoma enye papa is totally wrong mumma yenunu ye ho nsare na ye condemn se enye oyinaba Asia security about 4-5 institutions. Na onim security for anase nipa bonfo bi pebonye dia. They don't use security people. They use ordinary people to pick information. And security, our eyes, the colors and the measurements. We use measurement, eyes and colors to pick information. Nienti a make us say yede ahusuo ene yeni ena measurement ene yede pick information ni say sa nipa mo ko mampani ahye ye no wo mu bi ebeye security for wo mu bi ebeye spies but obi adwene ko gina bi nipa ba ko so there bi nienti a asem na ye ni bresam a enya sem papa emo man no ehu ye because omo to be picking measurement. So maybe from corridor 1, 2, 3, you go for about 3-5 steps to the presidency office or the president office. Then when you turn left, you will see a color of yellow paint or red paint. Then you turn to the vice president office. My brother, you're very dangerous when it comes to security. So we should not play with it at all. Enya de papa. Those people, those in charge of security at the presidency, they really have an answer and a questions. Why they did that is up to them. Why they allowed those people to enter the place is up to them. They have to come out to answer to the public. Meaning, ye Canada and say, okay, say, o man yimu, ye was security from pedinphobia nanka, they wanted to visit president. So, Mensanunu, no money at the end on Compessomo presidency. They were talking, say, president. Why is it that security from because security knows that they are security professionals. They can use their eyes to pick information, they can use their eyes to measure a lot of things. So mu pie kwa bi aye ntiasem papa, and it's the same thing applies to these people. Yet the ever find say we be omu mfiro man yi mu enti ye mom kwan a eye e no krampo na enye kra enti no kwasem ni ye nsoso enya de papa enya sem papa e mom man no. Onu fini krom ebe yo Hey, dear. No, yo. Tofiakwa, you man go channel way. Tofu betimi akoye. Dear ma tofu, dear no okocha video no. The tofu betimi ako. Yo. Hey, Adio. Hey, so what about your queen? I'm saying, I'm from Free Branch. Mickey said, Melissio, so why no? Said Mickey Melissio, said Mickey Melissio, so why no? You're from Free Nation, so you're from Goha for Mantem Nebusia, and I saw the Mujina Bamba Hones and Semwa. Now, for Regional Security Council, no, and Abusia, and Titia Batos on Perform and some Java Pronso say, I in Sembia, I saw the Boma, ye water no north about on Persia, so I will have for Mantem Nemuntino, and I'm so much na curfew akwa akotwa de hye no so ene watch a crab on thing and you no num ne aka mu nyina agudam
wasɔre ntem kra ɛyɛ anɔpa bɛ no nso ansa na wati asi abonte so akwakoye wala tu wala sa wopɛ sɛ woyɛ no na ɔmo kyerɛ sɛ saa ahensɛm yi a asɔre wɔn potem hɔ no mu no ɛnam so ma basabasayɛ menteme ho ase twobo ye ne mmabɔ ne sikantwie no yɛne mo kasa yi nipa baako afam ahwɛ ne nkwa yayaya ama foforo pii so no aprepra efiri na no kwasiada ebesi na dwoi kuro mu nyasam ketwa kra ene nam so ma bambom panimfo a wo ewo mantam no mutena se ekeka ne yamasi ani edidi nkomo no wo agiatum se wo edi hwehwina eto eye mantam no so na regional minister honorable George Abuache ene bambom panimfo a wo ewo mpatam no mo ene tena se a wo ene oswafo a ohwe maye fisem bambo ho nsensem so meche interior minister ene mampedi ho nkomo a na kese adwene akọ benkrum so mo de curfew no eto omo so se beye na asomdwe beba abuso ye hwese ye bekwa ma no so na of regional minister honorable George Abuache ne buafo soronko opene Andrews Frimpong ye de no ebedi asemi ho nkomo na ya busa se ne ensam ne sitie pa en se ne krom ho no mo esitie anwumre na abuso ye nyanyane ye to akase ne so na ye nkwanim entutomu a ye bekọ ye na kwa akodi nkomo no ayeko NDC amanyoko nim na amabunu bi ya wonu wasonse abato mpeso so na wonu buafo yi wonu kyerem se womo akasa mra shebetwani wonu nyamfo mu ntaka Mubarak Mohammed Mantrepo M papa no wonu womu di agro bi a omani nye ho na nansentam abato a NDC amanyoko no to ye wompeso no so no yewura yi babakan ekire mu si so dua kire mu se sa constituency chairman no a woteso dada no wo munim no manto amano a eno ano no wonom tonkwanta wo mapai asa agora sa sempa na asem de kodane ye wo mkoto de ma afoforo no ano no bibia baba pembe so de besi wonum so biem na nkamfa sa chairman no kra no ne nsa tumi akabinom se hene ha ekoba na sa no dia na sa no wo mani ne yie na nam so ma wonum dia de sade eto party mpanyefo anim se wonum pɛn wasɛm nkapa sanse de yewura mu ntaka hyase a wo ye ba no anhwe yi a e de asɛm beba because ntawantawa na AC wa constituency no bebi a ntawatawa ni free ele kwan ya be fa so aso ano no enu nti na ende ya hie mu anafa we na nya bibia emi se nansen obetina so asi constituency our in the news for this yes as was I say chairman MP ni say no kure na de etu emi nyina ni say chairman eye na djuma name the city member of parliament a wo ye campaign etia chairman no e ka se se o moto delegate ni to aba e di chairman na wo do be resign as a member of parliament name nyankopon a wo si hene esi chairman hene ema MP no entimi aye de an retire se de o kan no eno kra no wodi constituency for no hwam because when any pa what the osie eye oyo ye to so bio we ye campaign tie chairman e ka se chairman no ewinya wotimi ni adwuma ampa chairman no wie suban a order na di no a kire se ampa ade a wo ka se woni ni ntimi ni adwuma no ogusu asa agenda na ogusu de enti na make asa chairman dada ya to abatia no because delegate no say on more number mu pamo no ono na member of parliament no say one na grow in an unofficial capacity so ono ankaso ono enkoso andi ne djuma enti sa party djumadie ba chairman dada no na e de ne hye ni mu so nkodi woman organizer esan say ono so e believe in new chairman I election no chairman fight our concern no ono so ya sideline no e ma party ho agya pade a wo se na nkomo ye transition e de ma no ni nyina mai na ne ekwaso ama intimidation as that is in and na organizer a woni party mra no obu party mra and e was say wo fa party kwan na fa so siesie asem what the chairman no any constituency na akokot a wabu party na nhihye ene ne mra no enti ye enti a ye frame wo ha no say ye pese ye ka mampenifo te ase say NDC party any aswansi seat no eni oba akofobia seat no eye NDC until that area se be say ye was agidie no enti so obi eye no say enyo ono a obi enu a obetimi edi aswasi constituency eni mama na eyi no san sami nyina emogo mubongu
abusia wei mabunu bi a won mu aso ase abato mpeso so NDC amanyuku no afem Yensan ko echi na ye ne opani Andrews Frimpong enkodi enkomo sene ne ye ka kire mu se wo koboma ne mpotemu a empanifo de hwehwe na kafi atokro no so e wa hafoma ntem no mu no opani Andrews Frimpong na eye boafo soronko e de ma regional minister no abo George Aboache ye ne nkodi nkomo nkobisa se nti se boma kro no mu no security situation et say opani oti enka anwumre ye mo adwo e mo akwa ba mo official pass so Major service in India, Miss Mama Fish, Apanya, and Motifo. I think come to you so now say boma kro no mo security situation et say sabri amode curfew ato omusui Yo mini Maminasi, na men for Konya soon chat for you bring in thing. No credit. You're original minister, Eddie, for original call, security council, name, declare a curfew, boma cry, as soon turn on off about a pressure or half region. And the same thing is Nakakranny, ahinsem kakrabi akoso ade me nsem ho ase bi abakro no mu ne titia nyina ne se na nakwafo ya na oye boma hene anya ne ba bi ko na meye mu nsem no na nkra ba se factions minu wenti ne ho ase enti konam so my regional minister efre regional security council meeting ya we invite these two parties no mundi oni mundi nkomo ehwe se bibia betima koso asomdwema oyeni bia emba ekonam so my regional minister through the regional police commander era DCOP David Ajem ajenim deploy men yeah a free ananu fiada ade ba memenda eninra na omobo ban se betima ye na nakwafo ayi na wi na anwumre no mu hono a free be non son non kono twim hono ana ete se mranche bi amomom homre so okro no mu a etu ekokasaye ya ekonya abrante ba ko a ye frɛ no Oduro Beniako Joseph ya nimfie ebe aduanan mienu ya we tichani ewo private school bi a ewo moma e frɛ Yohannes ya etu kasa no ma ne to anana mo ense do ama nipa enum ka ho so eprepra ya omugu aspect eje ayarehwe anuti anadona no yewra regional minister e consult regional police commander na fe 3BN commander e wo sunyan no na wo se yema obia kwhye dem e wo boma kronimu enti free anajo no dumienu e de bade okoboma abonten so a 77 previous abeka se ntati abakra ni kronimu obia mantie ne mabawa mpanyine ne nkola obia hye dem ya ewie ye call ho yewra minister rexec meeting we no obanan ne regional security couples no echo boma video so you try ni nim sem nsa ka bia bo ze boma kro no main street ni dia sabi nipa ba kokra any street ni so no cre it's different point curfew no ya tete se mo say start 5 na je so obi ada wasoro ntem kra no pa no no nso anopa sa na tie sa na tie pepe ohwemu a efinura anajo dumienu no eba abesi samre yi dia curfew ni 24 hours but ye call omoko analyze situation no na mirror minister and rexec for argue say a free echina de ko no curfew no be sha say nyire no 5 p.m. to anopa 7 a.m. a free nyire no num de obi abehye dem akopem say anopa no so ebebo enti sa situation no na wo ho na yewra ekoye no so oni sa two parties here odi kan from no atena say edi nkomo ya wasere omo amu so abona anoba say mbeboa amansundwe mapa atimi abakro nti samre am no ka say the situation security situation na wo boma metima ka say very very calm so therefore I diploma be adunum approach for be adunum de omo ho ya mo bogban ya bibibia entimi ensibie na yebusa se omo ayetete se omu prefree no anajo ebesi anopai no mo koche wo mo na omo te say omo prepra no ya ya koche wo mo in fact yebra minister di kan call nia otoye no abusiafo oni omo kodi nkomo ya omo jeso kochichi omo re ya minister e share say police forms and you show more masha say no monto aso say betimetima kopem
asɛm no poma si brɛ na ne abɔnefoɔ mu tumi yɛ saa adeɛ no yɛmfa mo mmɛgyina mmara no ano owie no nso ɔsan kɔ ɛyɛ dua nkwanta ɛne ɛyɛ yamfo ɛyɛ ayasabea ɔkɔhwɛ wɔn a wɔpɛpɛ wɔ hɔ no ansa na yɛne wɔn a two parties na ɛyɛ leaders no ɛbɛhyiaeɛ ɛdi saa nkɔmmɔ no. Na curfew no yes ene nko a for how long na curfew no mode to kro no so bi abe na watwe mienu ana 3 days bi. Curfew in there, the regional minister there, he's advised by the Regional Security Council, the Regional Police Commander, Military BNI, National Security, and your Munino. You're Minister Free Hono, Omo Makano, or Hoa Muguso, and money briefings. And the curfew as to how you don't say there's total calm and peace in the place, you know, and on left. And in fact, an upon your minister, any interior minister, any year, National Security Minister Eddie and Komwa Nyomo decision I'll take here no Omunina and Sasha Boamasungi etina Baboma any hassle. Po yada se bibia ni susu eja yebedwa wasumpa tiana wa ma ofidi na ben why we dey senya asundwayo we dey omani yesum no no cre sebi efie nyo ya uda enyi no cre yezo we are on standby 24 hours yo and ma bi hia say amanzan no ehunu bi anso no e be twa mfo nyina mo bi anso ehunu bi yo from say ye ka say ye nyina na mo mpae say asundwe mapa be koso aye adwuma awo boma na afo so akoso afa ntuma pa e dey fra ye da se nyame nhyira wo pa why so Penny Andrews from Point, your boy force from Kodema for regional minister, Honorable George Abuachi, and your corning Chenene Kukudin, Comunina, a curfew, a top bomber crew, so, and I'm a handsome sorry, huntia. And now we are Yantia Sompa and Fan Free Swami Anomani. Adam Kwama Kuma Kon 9, Ya Jana Bia, and Nioma who drop Pinua Wumwo. I was saying, Cabin Shamu, the only answer Jadam wo bru. Dum judgment for cocodri and the nature say, I said drope. Na a woman said nipa bia who can't the announcer show. A japadia would draw ya as she a was sa a jawemuno and yasam ketua. No one more dear chi a roy on Facebook on Abusia. I have Sompa 93.1 FM Facebook, Sompa 93.1. And a YouTube air Sompa TV. Adam Crana Sompa papa yanya sanke twani nata and ashie. And I'm so my amani boni a fear a jewa kwa dear. Wakwa one more abusia, one any pebin dim kwa mobisa one more at the kodia pote pa ya nam sure. Yes to say and nam sure me jano it me a basa. My man papa no lady shank and say lady no you to me in PA because no yare. Why just why no she and then I may do more. It means Timania may make me I can say me to be when ye of course is other but with the BBA and rooms in here for and I bed big board now. Toilet and bath, small room. You be saying yes, you man. I'm getting in here. I'm not getting in here because we go our down almost 7 years. Now, I want to be 90, but is an BBC as young, but as an Akuma crab it. I may have a coin with the Bolivian nature. I'm funny how in the mountain. The time I make Pakota, the electrician. The address of the bishop, my brother, when you stroke on shooting. The address of your inside, the other guys in the bio. As we near run, that's a voice in the and the chair from the bio. I know you know yani edio tu ochremensa wano aye dumja adwumani ya wokọ hono mo a wono so kwọboa ye maja ne nyina da ano ebrase wabra so mpaka se yamane poni afie je wakwade no twetwe nkomo no sei eno sei dampon line ana hoba ana toilet and bath na to the no have a council so na electrical gadgets were zero can be first aid appliance extinguished. I know the janitor in the morning while we can that's why
Asakwana so then ya je say off the fast. Ana ibi ti ja omo ayon plug ayon no je sisu TV no sisu e overheat a obeti bi ja aba da beti na to so combustible material say to man tade o dan mu na se saa ne mani na ho na so saa gadget ni na sisu ho ba e ja beti na to dan mu because what I know yeah amateur season you know what I know coffee is very dry dry it's your bar is the who say not to come maybe or them for you deny ashes it's a step for yourself if you are fire project electricity so the electricity here you fire be first if you are no coffee what then why very dry I was your way a year ADO2 Archery Mensa. Abusaya mfamu free sa hosam no so ne mfamu nkofo froso wotepa ma ban ye wo hafo no north abaton pesu so asantema sei no ora bi a wadi mfie ba aduana miensa 43 years ya ne din ede akwasi no si yesi wo yekuani ye akua no ya wotema tepa ma ban ne mpotemo se ne yonko brebo a wone ne bokosu atafre fe ne se ya osa hene ya dodo na sarma ne se buffalo a wono susu wadi be 35 years se bi wo we ne yere Warren yere pa Emma Busia watchituo ede yesi ni yonko brebo no so abonituo kunu ya tepa ma bane ne mpotemu na asemi ye kwoti ebesiafo the professional concern a otu ye credit free tepa ne mpotemu eberezo usu ansa ena Busia ode na ni kotwa wisi anu ne tia santemodi asemi ye chi a wone ne wawuo ne nua ba ekokodi nkomo mo cheche nsemu yi ede eche pa de koso and I was saying, Palani be a woman who be also catching up the men word, the animal father. Say, my TV is in the beans, one of the video. I'm not the anama father, did ya? And then they may be a money in them was a parano of the outside. I'm parano, you are not what said that, your pato, that your pato, I'm a man for calm. To a puno, nature said, a crowd for me, but not for any issue. And see, a hand was a boy, Mr. Faro break. So a Faro ban of Faro said, I was in Wayas, I was in Diasem. Was a Diasem? Oh, the Diasem. Nayas, hey, no Faro Nayas was a no problem. Was a hey, I put out back as a diamond boat, you make poon in our crowd. Nature said, come phone. Pato, but I didn't know Pato. Said Dias Row Jai, Yankasa, Dias Row Jai and Casa, Dias Row Yafi. And see, a honor when I say, make dear fantasy, name is Shafi, or the Atade Brand Shaman to Mass Niba, the same, let me be to one Shaman. Asa, and I'm a dignity and you to a crosswoman. A Pransanya, a Pranas, to a crosswoman, the Prana bomb. It's a brand for me, Busta was a woman and a woman. Then I put on see a woman or find to me, Gina, what do you need to put on the say? And over Chairman was at the light in the staff. It's my Fakye, me would acquire and I said, me do baby, I never saw me more. I plan a bomb, me say, never the mistake at Yahoma, one who are some, never the mistake at Yahman. It's me to Thomas or Pierre will be moved. I start to Thomas for the battle will be. Abusuanti we ara hosam we asie wo tepa ma ban ye wo afo ano no fa baton pesu so sentimental say akwasi no si chese ne yonko brebo ya osa hene ya dodo na sarma ne se buffalo a wadi 35 years no ne yonko brebo ne bukusu atafre nenso wafo na chi ewe ne yire saade wontimi nhwe gridie eya en waboni tu akunu a abusua oda tepa ban ya sabia adokota fo ne aposifo abamu ye hye mo bosa asemin ye de bekonkwa ha na ye ne die chiri bifra to bia no ye mfa enkame mo I was your concern from now, Quamo na no wusu nyani so de atudwa achire mu sa sankaba to me and can sorry what draw ya de yesu pictures abobo ho no kientete na ya nananom panyimfo wono mu a muka bie wom yemfa fa wono mu fo nyini fa mbobon sore ya hodo mu
na nka bɛyɛ ne kia koraa saa yɛ akɔnɔ sɛ wɔse saa yesu picture no a yesusu sɛ yɛ yesu no nyɛ yesu esan so obi ehu yesu da yɛankasa yɛgyidie mu oni yɛde ka ne saa na wohwɛ mu koraa po no a saa abrante kwa no wɔmde no yɛ yesu no wɔdane enti sini biara yɛ abɛhwɛ biara yesu sini biara ɔno nko ɛna ɔbɛhwɛ na nafona kyea ade bɛkyɛ bɛhwɛ na nafona pupu enti da biara de frɛ yesu ɛne yɛhunu ɛno no wɔkyerɛ sɛ saa yesu no a yɛde na yɛ yesu na yɛsom no wɔ asɔdɛm no kɛ mmoa yɛn na mmom yɛmfa yɛ nananom mpanyimfoɔ te sɛ nka aba asantɛm wɔte kɔkɔ soɔ ne yɛde ne mfonyini ne yɛde abɔ asɔdɛm kɛ bɛboa paa ama nidi ɛsɛ fata no yɛtumi anya bi na mmom yɛnkɔtie wɔ abere a nana kasa no ɛnsɛm a wɔde tu dwa ankasa obi nso mesrɛ sɛ sɛ yɛbɛtumi sankɔfa no ɛwɔ sɛ yɛnya connectivity yɛnya fapem bi ɛbɛyɛ ho sɛ asɔrefoɔ nyinaa asɔredan bi ɛwɔ nkraman bi a yɛmfa sɛde nkrahene ɛmobɔ dɛm ho asɔre a ɛwɔ esirim nyinaa yɛmfa sirimhene ɛmobɔ asɔredan a ɛwɔ kɔwhene mobɔ asɔredan a ɛwɔ asantemu bi yɛmfa asantemu mewura na asɛ etu bobɔ hɔ na yɛnya connection yɛnya connectivity bi ɛma yɛnsuro sɛ yɛ mpanimfoɔ wɔ kurom a kɔso bɛkɔ asɔredan na brode picture wɔyɛ actor picture dɛbɔ dɛm so yɛnsom no wofie wo dɛm rodo papa me ne fie mede me yere ɛne sɛbe kronto me papa me maame na na kwa mo hema picture dɛbɔ kɔ me dɔ wɔn na sɛ ɔkɔfa brode picture wɔyɛ actor asɛ de sɛ na yɛnhuni madwene ho for long time na nyame ama me kwanse mu invite to the brama me fanto sɛ timi kye abusua wɔyɛ kwamo hene na ɔwusu nya ni ne yɛte ne nkan asɛm nti yɛkɔ ma no so na ne Methodist asafo no bishop a wɔwɔ Boase diocese right reverend bafoɔ agye asamoa akwakodi enkomo de afa ho so for ti menka Christ nti o ade sɛ omnu aba na nneɛma mbɔkɔ de Christ adom ti yɛ ho yɛ pa Jesus mosom ho yɛ o nyame adom yɛ ho yɛ pa so for minim sɛ ani a yɛbɔ yɛ wutie kakra ma menu aba mpacho metie kakra na ɛnyɛ clear papa nti ɛne ma me kɔ nyina to fo amfama ho that's right me da se wɔkyerɛ mu sɛ nana kyerɛ mu sɛ sia no wɔkɔ nsɔrensɔre ahodoɔ mu a yesu no a wɔbɔ hɔ no ɛyɛ sini mu yesu ya dare da nyina wɔsesa ɛdisanke betumi a yɛmfa yɛ nananom mpanyimfoɔ mbɔbɔ asɔdɛm na ni di ɛsɛ fata no wɔn mo nsɛntumi nka wɔdawro ma wɔne kwamo hene yɛ adwene ɛwɔ n'asɛm yɛ wɔkan ho yo metia watiefo bio me ɔhene no sɛ waka no adwene ɛkwan bi so no waka no korɛ sɛ yesu mfonyini no a ɛbobɔ asɔndan mu no ɛhɛda nyɛ yesu no ankasa mfonyini yɛni records a ɛkyerɛ sɛ yɛ yesu no ankasa mfonyini na ebinom kyerɛ sɛ saint bi a ɛfɛ no Veronica Saint Veronica na yɛde yesu ɛkɔ asɛnnua no so no ɛna ɔde ne handkerchief ɛkɔ pepa yesu anim ɛna yesu mfonyini bɛda handkerchief no so na ɛma yɛnya yesu mfonyini ɛni Bible mu nti no wontumi mfa ɛnka asɛm yɛn nyinaa yɛn mu sɛ yɛwɔ actor bi a ɛfɛ Robert Powell ɔno na wada adi sɛ yɛne mfonyini na amanfo apotre sɛ yɛ yesu kristo mfonyini sɛ wɔyɛ no korɛ deɛ a na ɛkyerɛ sɛ woyɛ wadwe sɛ wosom saa mfonyini no a na ɛkɛ sɛ wosom Robert Powell a yɛka no ho asɛm no ɛkɛ sɛ deɛ nana no ka no kwami sɛ no korɛ ne mmom sɛ yɛmfa nananom mfonyini mmom ɛma asɔndan mu na ɛno so deɛ mene nana no menka sɛ nana no boa agya nana deɛ wɔyɛ nana ɛntimi ka sɛ ɔboa ba mɛka sɛ mene no ɛnyɛ adwene papa ɛfisɛ sɛ wode onipa mfonyini bɔ asɔndan mu a ɛbɛtia Bible sɛ ma yɛnyɛ ohoniri biara Exodus eti aduonu nkyɛmu nyinaa no ɔsɛ ma yɛnyɛ ohoniri biara ɛnsom no nti sɛ wode nana bi mfonyini ɛkɔkɔbɔ asɔndan mu a na kɛsɛ sɛbe na sɛ wokɔsom nana no na atia onyankopɔn asɛm enti media nanka mɛka nana no ho atufo sɛ moma yɛnya mfonini no a yɛsom no anaa yɛkoto na yɛsɔre mmom ɛkae yɛ about the historical Jesus sɛ yesu a ɔbaeɛ no mfonini no bi ɛkae twi adwene ɛkɔ hɔ nanso so ɛsiane sɛ yɛnni Bible prove ɛkyerɛ sɛ yesu de ne mfonini maa yɛn na ɔkaa sɛ yɛnsa nkoto nsɔre ne mfonini no nti na ɛho hia sɛ
onipa obefa samfoni ni se osom samfoni no nti ekwambe so nana no ekasema yensom samfoni na me ne ya adwen ne mo se fo nana no mfoni ni mom na emo aso ndam no de endem se ebe ha adwen kakra ebe ba se yesom se be nana no ba Yesu Kristo na yesom no as Christians. Rev wadaromo ebi mo so adwen ni won mo so sue mu no kire se twakonkro no krampo aka wo se oboye se suba na eseso enti sane Nyankopon tie no sa na yenso yete yenso yete we ya bibifo ye tuntum ana de nimfo nyine bo aso dem no so ye kokko enti nki ye hu ne se Yesu momu no ye tuntum wona safo no ye adwene se Yesu be ye tuntum enti nka safo nyine no de kemfiri hokora na ye ho ntoye Benyaba Yesu se woye tuntum ana efita no edi Bible no anka but on se binom ye bibifo yesi Yesu woye tuntum abafonzi Yesu woye fita obia hunu ye ni picture so enti na me kire se ekwambi so no me na ya adwen se yakofa ni fita bi se broni bi fonini na de aboya sondem so ni Yesu na ye som no a aba ebe mistake ye be yam so enti no ka yenyin firi ho say yem say Yesu Kristo na ho asem bi ehia bia e wona asem no mu die nyina asem no ne waka fa no na ye hwe na ye nsom no since ba akopemfo ni bi so ye black or white. I think that it doesn't actually matter. The fact is that Yesu bai ye wo no onipa wo no obetena ase ne ho asem a Bible aka nyina aye no kore but say wo ye tuntum ana wo fita no yakase ya agiu aha e ba agiu ma ya ha ye ho gemini mi se Obama wiase ni panyina se de Onyankopon Obama wiase ni panyina enti ne kala no actually doesn't matter oye onipa no bae o dia se ani Rev ya kan se dia na mfonyini ya soma chepa o sanso obi kura timi kan wosesa me yare na me hwe mfonyini no bompa ya guso a me hu timi to me minim se wache sa asemi bi pen ma anu ya ba no kura manfo di adanse obi di Yesu mfonyini abone dem na odi mfonyini bi ogi se Yesu abone dem ho no okoto no obo no mpae no e de bibia min kase nipa no wo sombosom ese na dwene mu no onimisa wo som Yesu a all Bible mu no na wo som no enti en kasa wo sombosom nti sa wo gina wo bom mpae na sa aye adwuma ma no a e kasa Yesu na all Bible mu no na obo ano ne mu ne nye sebe mfonini na ebo ho na eye bibi ma no ne mu Yesu no na wona dwene mu Yesu all Bible mu a wona dwene mu no na obo mpae e kire no ono tie no ne mu nye mfonini na bo oni tie no Rev Christ inti ya de chemi nua ba nyame ya doma da bia meba boase bia meba howai da se nua ba da se abusuafo ne na di nkomo ya right Reverend ya tiefo je so dodo yeah bye right Reverend Bafo J Asamoah ya Methodist Bishop ya wo boase diocese na wo kire mu no wo so no hene ne ba ya adwene pa sa sanfo nyine ne dia ke be yie sanse Yesu no ya kan obi amfa na ne hu anokwa ebu amaso akora hu ne da chinie biso tuntum biso fita enti Yesu nyina mfoni ya Yesu eni efenisa na koso ya me de mi hu bone e wo hu se ne amanfo kuta asofo binom stickers nom ene bundles ne ade ema obompa yeguso ye nsenkyere ne ma no enti se mi gidie ahyemu a se mfoni we ye Yesu enti me kasa kire Yesu amoaje me nkwa senka me dey say Yesu ne no so ntwa picture mre Yesu ntwa picture mre Yesu ntwa picture mre so what yenga what say say the picture ran wo twa de chie no wo twa this asante ebo ase o ya so pani na ka Yesu Kristo ada no wadi wadaye mu na so pani do go hu hwe jai ka wo be de was it come to be Yesu won twa picture mfanse on fa WhatsApp yen so Yesu twa picture na ko dia WhatsApp yen so ni ehun say oh okay say ga man no photocopy original ni bi yeah na mu ye ko so giving is go
As I've heard a see. Demon 5G energy drink na also no more 5G. And one year no more. Opa what did ya Juma we bia 5G ni can for the ama war. Food and Drugs Authority in Penfaja tum again na e just so a purely herbal sort ya say. Oh no more no na a yeni peduanima drew na ye mo juma na e saw yare ahodoa adokro 5G energy drink and on the account for the amount medical catcher so we teacher ni oh yeah mate we driver we nsɛmtwani adwuma wo ye bia alcohol nim ope energy dia ye adwuma no a afi 2023 akwadwere yemfa nwuram enti vim no a 5G ne de ko ope dudu atu atone anu afre 0246 270221 0246 270221 na fe odi mizo fruit drink. Aha, and also soon to say, oh yeah, oh yeah, wedding, oh yeah, party numbisa noa. Now the mizono, oh sefu, now sefu asie, ne two nim. Mizoni ya one orange ho, ya one pineapple ho, and ya one melons ho honomo, and ya woman who do pee. And ya bakwa, yaka fruits ning in our boom. Bako edepa friend Drugs Authority in Penfaja tum and unti mizo and a brunya ye didi new year you remu and no aso ye didi opedu to atonia na do na che some FM your premises say e was swami and asa offer telephone number na me 2 January ni do so pu so particular ma opa bobo ya ma opeki ama ope taxi ma ye be sesa ni nyina e dia brom watonton ushi amranche ne maba wano so traffic mu a o se ope mizo ana 5G ope mizo ana 5G eno a e de ko abusia ye mo messages no so tew na fe yenko keke kaswa di free on grade kaswa ho na American Town keke house no a eno di free awode eba master planner aka Kentampo BMW ono Kentampo no butu ono so edene de ba yenko anim Evans eni no boase tutuka wono so eba nwumre yedanase ena Daniel Coleman so eba Agumbiadi Sharif ono so eba Chico Dauda so eba nwumre Paulus Kaswa wono so eba nwumre sa so ena Ba Zakari seze wo love no wasesa no akwa toy bia ba beto ho mate Master Kojo Darling wono so eba Kentampo Master Planner Kentampo BMW wasaba biu Hamidu Kabori wono so eba nwumre Wellington Ade wase New York abonten so no hweye Wellington monhwem hu so yemfama ye set Chereboa also oba nwumre Hail Selassie Patriotic Voices one so ebai and Hail Selassie Kronwa Sadat Abdul Hamidi and New Law and set Chereboa nom set Chereboa Kronwa Josephine Lexus and Cancer omunyina yemfancy asedan koma Sompa newsroom sunyan Sompa newsroom kumase yesemufo pani asante ebo Benedict and osan senu ma yen ma kuku atena fidie nechi echinchim ede ma yen yesoso ebebe sommo na ya bo amalibi aboga me ne obi ade fefe akosia eje wakodi koso na wi oni akonta ko hen oh kiye ko pe bibi na ato na yenya bi na so kuku a na me ka se me say wo se enye no na meka akonta de na meka Sompa. Sompa.
ni kwao odi enije ni nkwansha abrabo mu afutuo nyamsum ani daso edi enije abro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa FM 93.1 Sompa ba ebe sunima Power fiti no to Sompa 93.1 Na ya wani pama o na unu huarada Efisa gudie munsemo ubenya Abrabum munsemo ubenya Nyamsum munsem ubenya Anijie munsem ubenya Enyumpane kakuma ubenya Yamaimu amanyosem ubenya Osumpa di bravo ubenya Ubenya ninyina ubenya Sompa FM 93.1 Sompa die Taya sisi de kwasi awu ko ade a eno ane Sompa FM asempe ni padwumadie so asa minu ya obi mu kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwim eno ane asempe ni padwumadie so Sompa FM 93.1 ya seba hanu bia ofrem rante hin na badwafo awo number so na yehwehwa nye no 0546883287 ana 0243585878 Taya sisi de kwasi awu ko ade a eno ane Sompa FM asempe ni padwumadie so asa minu ya obi mu kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwim eno ane asempe ni padwumadie so Sompa FM 93.1 ya seba hanu bia ofrem rante hin na badwafo awo number so na yehwehwa nye no 0546883287 ana 02 Okay. Asempe ni padwumadie ena waso egusu awutie no. Hey, yaba na yaba so de ne yaba no so aba pawo sima edu emienu ewo Sompa 93.1 eye Sompa kumase we eye Sompa kumase na ene no eye holiday ene eye holiday efri anopa no amanfo age wo ania na ya muhweye anigi amroso no eduru baabi ekowie no ya na ano odene anigi amroso no Ghana fo age omani o na se Ghana fo kasa omokase omamemu aye den sikasem ehokwa atwe omam na so Ghana fo age omani ene holiday kwana kwohwe na bronya se de Ghana fo si di bronya no na nyasam ketwa kura na wa obeka se Ghana emu aye den no na kire se wankasa no ahian Sakasa we sikafo nka bi o. Asikafo nka bi ena Ghana ye den na debi. Asikafo nka bi ekotan ya omne ye beko eba pesoa omne ye na eba ehwiri omota ho hwe anu ti na so oyire ho no apesika ena futu sem no ho na betwa afa yire wo ho adwumaden ho wo mfaso no ayire wo ho enyoma beko nkai e de amawanya asem ketwa kra kasampiane kampian Kansampiane kampian asempe nipa ye wo Sompa mu no ya nti obi akesi o se ne holiday debi ye som Ghana se Ghana so wo home a ama Ghana animu nipa ni bi so wo home a ye de yaba ye be ye adwuma de aboa wona omanfo sisi wo mo asisi samni apo ne menteme ho ase no omo na yaba na ye be som wo mo na wafi apem ahankron aduokron mienu na yetintim oman emra constitution no ai seka yato aba enne ye de omampani esiso ana seka memene da no eho na na MCC 7 fo no ho NC kanei de wa winie ne party awinie ene de ne party alusu nyina no enne na kayebehu babia suicide body hono afa seka enne ya 2024 kanei omo wini no konkon enya asem ketua kra nanso wa wabasam oduro ena ba ye baba beto no ubewini ene ne pa waye ene de opese woye ede toaso ene de ono so pese oba ebeye ni nyina eye Ghana sem hey omra samwa ajo ene holiday
so ye de yes som sa holiday no say kodi bi ba ye nche nti me kra no we na minim say me company me twe company for no mo so ye ba ye adwuma na de nti ba sa say manfo ye mu awehemu sa pepepepe for so no say nipa bi tifia enye ye ne anka seben ke beka so makwasha ahoma yes ana san koma ye no ma bi ani kwaso mo ye na ye program no entertainment no obi ape entertainment okay enu tino this year ye shim entertainment ne be do so ye program because me kai say madam fu pepe onu kwa me fa say kan pepe sa na ka no o Italy mem bra na nkwankwa ne di ball no e wake up no ofra me ka chem say wo mo no na de mu ye de mu ha ye ne nyina na ye pe ball ko ye kwa adwuma basa sebe mo na munye baby fu de bat mo na ye dey mo nsem na ye tie di bi kikire ye re ti se hoda mpan sa na ye ho kire minim se sa so no bi so te Ghana ha so bedi ya kakra se ye emfa na meko so fo so nya nipa bia na pepi o amenka sa asem ye ne the Ghana cry no se wo bi se me papie me kotra no sa no ma na etwa mba o ya no bi be se woni sika na ho se amenka asem kire ye oni pa bu o sika pa so pie pa e friend pie ompe ewo ensem bebe wonti ya na times na first na radio any wono ene the radio na bu wo chimto a wo bebe a obetie wo chimto wo bebe obia so wo bebe a wo okay eti ene holiday no enye me nwanwa se ye adwuma na ya boa ye nwane mu asebe omo ama no ne ene omo Ghana ha be gidi ye se samre obi so enjoy eti ne nyina no esi wa okay odifo Kofosio holiday no a wada esu ye de besom nana so wo chiao nana wadawruma magene so wo chiao na ni bro ni ba no be wenye ni oti o yibibi ya do ni so wo chiao ajewa kode oh majewa nsura chire ba wie bibia aka presentation yo ya dasi jawo na oye panyine wo test ya no ti move on ye tata ti nyame nhyira se bohye no nyame ma oni so na se bi so nko ya asem so betimi aboa me dabi bi nko ya na ko she hobo na fo so na ma yare pa o kina no isan se omuna samoe pani oda no nti kina me ne be kasa na waboa me kwa bi so me no ya adwene ana omo so no se nyame do trafie ma se fia fo dabi omo sika wono na asem se sika wono de wo ye no se wo hwe wo mo ba eduru ba bi a lo fa wo de ma wo mo ko 100 ya na me hwe ni din na ya o ma bi se wo panimu a o ya de dia ma bi aso de bi a udi so ai o ya de pa ese won hwe na nim kra mu aba o ya de ngo je mo bo o bo si o nyame hira o nyame hira o em se anena me ho dodom kakra me tipa nyasem ketwa ba onyankopon dawro ma me hoye na ye chia do fo nye na ye holiday ye nim holiday social science for ye nim holiday dabi ye ka jagum ko ye ka jagum anna ba bie ni konse ye ko no wose ye ko wura samampom kra beto wa wo enu nti no sede muwo ye mugidi a mudo ye se bibie ni a mu de ba ye betimi aye no sa pepepe ena obi aso mfa ne case mra na me de holiday ni de me menkan ofosio because adwuma no e obi dia adwuma ru anka se holiday a wo no hwan atentewo na wo ka je se mfra man ho menko ejam na kwakoto eti yegusu a ye bo adwuma anopai ye nyina ya ba betata no mwanya me adom amaye ade asan yen enti etiefo ni ahwefo nyina no enye mugidi na ye bebo adwuma sede e beto makoma so mo ni nyina kama no ye be ye ni sapepepe okay abrotia ofoso bema oba panimpom te sei nyame adom na nso e adom ni hira anopa nyina ye ni me kwa okro ye fra kwa benajan na da ba echi ho go so na wase peni pa ba bia do be ko ba bia na de makwa ne nam no na moto bi so amatena so matwa moto so atwa be kwansire wo emre bi bosu nkwanta sa me kotwa nsuo ya samo iduru mfimfin no nyina aka ho bi nyina ye de som party efo ne ya dofo nyina ne o my Ghana nyina nti no nyame adom ye ho ye ya sa ba de ho de ya de ya bless sa na ne ka ho de mo bre no so no but ene no ya dofo ho do nti no ene adwuma den nti no enya ade de beje ya ho menti ye ginam ya benti ne ya ba ne ya ba
Wake asempa nipa dwumadie na waso eguso awutie no wote omuna samuanka odifo pokwabena aberewatia hwe ene wontaki polo no nya razak ene team no nyina fuvim ene set na so ahoboa nyina sia bama usu kantankraka chief executive producer madwumadie ene kokotiri baby be pom cheche ne ena ye holiday na ye die no ye de kaja gum aboa Ghana manfo ne wona wode won sem ebedan asempa nipa dwumadie no ekoba jasi ewa ha sa ena nana ya mensa brampa enso ewa ha na oyukoba enso ewa ha enya asem ketwa kra woko MC a ho a wo mo bo adwuma papa kofro bufu pa ba maso ketwa me yipa bre na asa ya be ma foso ni ti foso me ena me dia simple nipa ekọ bọhye asase no so sword drivers ena touchline kwa ena yenam ahobo nyina ahia ena holiday na hokeka no kra wodem ha no ano den papa na ena asemu da proso ye de bremo no eche paw na Ghana ha na obetete sansem webie asemu da proso ena ye de brewo no ano den na anopa brantie ne ba ye obebo na mane no na adani su ewo production room ho hwe abrantia na wo baako na ne modi bia wo bode hwe ne ba no wo bo e de hwe akoda no na ne yire ketua ne yire no efiri mu a wo hwe ne ba no efre no se akoda no ho dodo no kakra oba ya wo fre ni nwua mema ya abrantia ne kontafo abe papa na suma bobo no ne fu yinom de agya to fom etitia so nya Ghana na beto sansem we bi twan ena sansem wo nyina no ye bebie so ye ne kontafo na twetwen komo sa ne de ababa wa no so atwetwen komo na abrantia no akasa wo fie ha na kosem ene obeka akira sompa atiefo nyina no na asem we yapane poma sibre ne de ama no umpewe na apande he eno ti ne aka cho se ye social media handles ni nyina da Facebook and YouTube no fa konne ko hebi na nyoma enkonkai enfama Facebook no aya Sompa 93.1 Sompa 93.1 ena Sompa TV Ghana eno any Facebook no oko YouTube bogafo no hozo so a aya Sompa TV ko na ensem wa yaka twam nyirada ho ne yakunkyire bebre no ubetumi akọbọ atie na wafamu aba na so watumi ede abobra na nyoma akonkai ede amawo ene kokote de babi ebepam cheche ne ewo asimple nipa dwumadie no so a nyoma ya hye na yede bramo na wofo so bema na mene mapamfo afutu semu a ene yede ebra won se adwumaden ho ewon faso adwumaden ewon faso adwumaden ewon faso pa na adwumaden ewon faso no ekogina enwuma sua ene aduma chede ene adwumaden nankasa ni nyina ne se wo besua enwuma na wabaya mintri ene atwotwo wuro no eduru babia wopro bia mu atoto wa brabom so wasua nwoma no eye de na banya adwuma ni bia ye na wakonkai e wa brabom sa ena ye ka aduma chede de krupo twede ampo basa yadom adase bia wamani bi obia ni ho akrupo twede ampo o ma no aduma chede obia kura na aduma chede eno so hwe ni ye no ohun adoma chede a Nyankopon de ma no no a eno so obetumi aye nwoma akonkai ama brabo wo hunu so ye pa na ansa na no ni nyina no sanya adwumaden a anya tumda se obesua ngoma na wabaye minti ane atwotwo wuro obetumi aye nurse na abaye doctor no ubeye teacher ni adwuma bia na usua ngoma utumi ye no ansa na we nyina bawie mu die no agye se odi adwumaden ka ho anu tie na masema meka nyina ne se baabi a mekọ akogina no se wodi adwumaden ebeka adwuma a wo ye ho a eye ka adwumaden a ena anwumire meka se meka adwumaden a anya se bia wo koso so anwoma emu oduro ana wo ye adwuma eden pa mo se wa bre na meka na adwumaden o dabi ebia na aduma chede akrupo twede ampode ache wo no ebia suku bia wo koya na wo ye adwuma no ye kasa adwumaden a adwuma ye de ama no emfa ni ha nko ho
efiri sɛ wodi ani ha kɔ ho a adwuma ɛsɛ woyɛ ɛma yɛnya sika ne yɛde tua foforo bi ka no na mfa so ba adwuma no so no ani ha kɔ ho a untumi nyɛ ɛno nti meka kyerɛ wo sɛ wobɛyɛ otikyani anaa sɛ dwadini sɛ woyɛ fitani kuraa no a woyɛ doctor na woyɛ nurse a ɛwɔ sɛ wani ku adwuma ho ɛno ne adwumaden no enti sɛ adwumaden no ba mu saa no a bibia bɛkɔ so tɔɔten adwuma no fa so asi anya firi so no ne nyina yɛbɛtumi anya firi so na sɛ kɔba ne sɛ adwuma yɛde ama wɔ no sɛ wokyerɛkyerɛ ni wobɛkyerɛ nkɔda adeɛ no adwuada wo tifie ɛbranda so saa ukuada koraa so asemyare yɛbɛhwɛ na wokɔ wafuom yɛbɛhwɛ na woyɛ adwuma ɛyɛ waa kasa wadwuma a wabie a wobɛnya mfaso afiri mu no na empempi no abaya adwuma a ɛsɛ wohwɛ na woyɛ na nnwoma kɔnkan na nkɔda bi so hu adeɛ no ɛnam yɛnu pɛ na wotwe ne nyina wobɛkɔ ɛno nti wodi ani ha ka ho ɛne akwadworɔ ka ho a adwumaden na woyɛ ama nnwoma kɔnkan no ɛno ne deɛ he ɛno nti o teacher ni sɛ wo ma wani eku adwuma ho na adwumaden ɛba mu di a sɛ wo kyerɛ adeɛ no yi a ɛnkɔda atwerɛ nsɔhwɛ koraa no a ɛwɔ sɛ wɔ mu twa ɛno nti sɛ wo kɔpɔtɔ kasa mu a wɔ se education will open doors, talent will open words, but it is hard work that will enable you to accomplish more than you ever imagine. ɛno nti ɛna nwumire meka kyerɛ sɛ adwuma bi a wo bia bie na wafa wo atena no adwuma bi a wo bia bie na wafa wo sɛ wobɛnya kakra de atɔ aduane adie no fa adwumaden yɛka adwumaden a sɛ medi kama munya nteɛ no ɛnyɛ sɛ wobɛkukuru nnwoma emu oduro ne sɛ adwumaden o na mmom sɛ wobɛma w'ani aku ho na wayɛ ne yie ɛno ne adwumaden no sɛ woyɛ ne saa de a ɛbɛboa ama sika a wɔ sɛ adwuma no nya no ɛmfaso a wɔ sɛ adwuma no nya no wobɛtumi anya ama nnwoma akɔnkae ɛfiri sɛ deɛ wodua no ɛduru baabi a ɛno ɛna wotwa sɛ woyɛ adwuma no yie a ɛmfasoɔ ɛsɛ bɛba no ɛmfasoɔ no bɛba na aba mmoro so ɛno nti no wɔdɔfoɔ na anwumere ma asɛm a mɛka kyerɛ nyinaa ne sɛ sɛ yɛde adwuma hyɛ wo nsa a na yɛka adwumaden ho asɛm no deɛ a na woyɛ ne yie na woyɛ ne yie a ɛmfasoɔ no ebi bɛba wɔ hɔ na nnwoma akɔnkae ɛde ama wa ɛyɛ me modɔfo pa ɔsɛ ya aboagye ofosuo ɔmra samoa ofosuo bɛma ya dwumaden bɛwa dwumaden yɛnkyɛ yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ ɛna nso yɛda a nyame ɔde akyɛ yɛn yɛka ne saa nyankopɔn nyɛ obiara na ɔde kyɛ ne saa nyɛ obiara na ɔde kyɛ ne saa nti no nyankopɔn wayɛ yɛ bi adwumaden obi bɛka sɛ adwumaden sɛ wohwɛ a yɛnnuanom a sɛ be Ghana ha ɔmo yɛ adwumaden no sɛ yɛ kyerɛkyerɛ mu anaasɛ yɛkɔ mu paa ɛnka wɔn mu ɔmo yɛ adwumaden paa nso no obi gyankyɛn ɔbɛka sɛ ɔmo nso na ani kaprɛ na adwumaden no emu nkyerɛkyerɛ mu no adwumaden a woyɛ no wayɛ ne yie ɛboa tina mpanifoɔ ka asɛm bi sɛ ɔbofoɔ nim sɛ ɔbɛwɛ adwotire a nkɔhwɛ no ɛdɛ ɔhuhu yie